de odo ta akira etimi koso na botaya ye de eye ne so yensa tumika se ekoba se mentime ho ase bi ba na baako ye no ama ndetimu ba etimi kutia oman koso oman empuntu nyamaka ne se hyedan a ye nyina ye hie mu na ye de ayanyame adwuma anase dwuma bebo oman koso bia no ya ye nya adwenkoro na ye nya baako na baako ye etumi ma adwuma de bi betimi koso netumi boa na meka fa ho ano efa dwom to de ye nyina ya adwesi nyame asema kafa nya ehia se ye to dwom yi awurade aye yesu otodwom nti hia asori fie yesu aye to dwom enim se nyame otenema ye yiem na meka kire adwentufo nyina ne se sa ofre ne ye fresh no nkokora frɛ kronkron a bere bia ye tu nyame ho nnwom ayeyi nnwom osɔre nnwom entontom nnwom no emanyame no nyame kɛse pa ti so nipa biara nya akwanya ɛwɔ asɔre fie so woni fie so wɔ ekur sɛ kwa mu na ɔka adwentofo ho a onsiesie ne ho yie honhom titiro Reverend Edward Ansana no di sema wode tu edwa se hu behia se ye beto dwom ne ye de atontom kropo twedi ampon esan se twro no kura ka se woto dwom a eye twice prayer wo mpaye na woto nwom a enwom to no ekon kan yie pa eno ti na enwom to so ehu ebehia enti womwa sa brei wanya akwanya na woto nwom no manfanya hohoho a ema wo mo ankasa because se woto dwom a eye twice prayer ebeboa ama enwoma akon kan ede ama wo na eno akire na Madam Priscilla Oklo ono so na ye dwemtani ema Boshen Presby asore no wode foto bi ekoma akwafu yi yenso kwan ya ye fa so kan Awurade asem eno no ye ka asem efa enwumutuo mu efutuo enkranhye yetimi to nwom ema ayarefo nso ho san wo mo eti etu efutuo ametimedi ama menua nwomtofo titiriw ne won a won to Kristo ho nwom ne se yesra won ara won ma wo su ne won ban ense Kristo na won nwom a won mo beto no nipa atimi afa Kristo so atimi enya won ho kwan ho san efri se ya nwomoto no eya ade a etimi sayarewa me amegyina he me ye testimony emma enwomoto ne pagya me free yare mu yare ebo me ba me ne me ba ni na no na che se enya asem ketewa na nso enwomoto him ye gospel ya na etimi pagya ye ntimi tumi nuanom a omo ya nwomtofo gospel singers ni na afo se ye ma yesu ne ye ban ense Kristo na ye numu asem no nso etimi ahye Awurade enumonyam hia efri se enwom to etu a wosin tu yade ase se de ye maame Priscilla Oklo ede atudwa se ebere bi kura wo yade no se nya enwom to no ohia ya eka woto anananom ensiedo Madam Priscilla Oklo wono ena ye dwamtani ema Boshen Presby asafo no ekwe no ena no di sem ane de tudwa yikotie ye no adia suicide anase obi ekwakwahye ne ho akonfo no eta akwaso ewo my guy na mu hase no mani wiase amama nyina na empanyimfo ayida ba akwasi wo ya wo kire se wo bebo wo dawro na wakakai amanfo nyina ahwekwanpo betimi abosa de wese ho ban enrada ene wiase nyina edisi wodi sadai na esanse empanyin si nipa nyina dane mu a ewase wo so dane bi wanhwe no mu dane wiomba ba wiunti no Ghana ma yenyi ye ho afiri mu yade ye ho ehye sadadie mu ye no eye World Suicide Prevention Day na enrada se de edane si ko ye no empanyimfo ahodo pina na akasa yenche ho ne yenkwa homa no so na ye ne Dr. Akwasi Osei wono eye Tibreke semetre eye CEO ede Ghana Mental Authority wa homa no so yenkwa bisa na ensem ba ko mienu bi na yenhwe se de edadie no esi ekwa ye dokwa daroma oti yenka ye mwadwo eba so mpaka se so na nwumre ye na menu aba wadaroma migidi sa apomo ye emiada ma bokora mo so e nyame adom we dia mesraya no ama ne so kakra e dia ma me ne matiefo na enrada na World Suicide Prevention Day no yade hye so my Ghana yenyi ye ho anfrim ye di mu atintimai sen na edadie no esi kwa so e wo mem hase no yo ye da se ye chia oni atiefo nyina eye enkaebo na ye de ma amanfo anya ntiase se obi be ra dwe se ogene kwafiri nsem no ewo ho na kosro kakra enti ese ahwanye ti mudi ho dwuma enti awareness creation ye de krata akwa bonten se obi abenya entiase na yada ho so ye tumi hwe ko na bitima fa so ama akofom
na wode wani eka o my Ghana mu ha se nom no sen na akonfo hye no ene ho nsensem no esitie yo yɛda se ɛbrɛ bi dwumakuo fo bi ɛkan sɛ afe no nkwa wie no na yɛnya nipa apem ɛne ahanum 1500 a wɔmɔhyɛ ho akɔmfo a na kyerɛ na ɛha adwen na deɛ yɛn ankasa nso ɛhwɛɛ no Ghana Health Service was share no ɛhwɛɛ no na kyerɛ sɛ France no nipa bɛyɛ ahanson ɛna ɛyɛ wɔn adwen sɛ wɔn bɛhyɛ no ho akɔmfo na wohwɛ nso a na ɛbrɛ kakra atwam no ɛno ɛrekɔ anim na ne nyinaa COVID no nso ka ho bi ɛma amanfoɔ yɛ wɔn adwene sɛ wɔn ɛbɛhyɛ wɔn ho ɔbɛdwa nkwa afiri nsa COVID no ba na ama adwene yare no nso ɛrekɔ soro ehu bi abɛhyɛ nkurɔfoɔ so na afei nso nkurɔfoɔ nso dwuma ɛresɛe nti sikasɛm so kɔ fam no na sɛ obi yɛ n'adwene sɛ ɔno nso bɛgye nkwa afiri ne nsam no na no nso ɛrekɔ soro. Yo, na waya panyi a wonim de ɛwɔ saa enema we sɛ ma mimi saw sɛ wode ebre bia na sɛ mfie bia twetwam no ɛtoto afia ya hya ase ya yedu boso min kronyi mu a sɛn ɛna broni bɛsɛ situation esitie yɛbɛka sɛ kɔsoro afei deɛ yɛnya akɔhoma yɛmbo ebu nkota no kosi ewie nanso so no de kakra bɛde mfie boso min num kakra ɛbɛyi yɛhunu sɛ krɔfo yɛ ɔmadwen sɛ ɔmo gye nkwa afiri nsɛm enti yɛn number ɛwɔ afidie so internet abɛfo fidie so a nkurɔfo etimi frɛ ɛma yɛma ɔno nkranhyɛ ne afutuo ne akwankyerɛ a enti wɔn enjoy nkwa afiri nsɛm na ahwɛ break kakra ne abɛɛ bosome mmiɛnsa bɛyɛ number no a wɔn frɛ no do na wɔn frɛ no ɛkɔ soro paa a kyerɛ sɛ ɛha adwene na we de ma me fa we say ma so wo hwe amantam dunsia ye wo my Ghana mu ha se no mu a mantam be anansa mantam sen e na wo hwe a suicide anansa akwanfo hye ta kwaso paa na wo de toto ho a sen e na esiko Greater Accra ene ne Ashanti region enkankan Greater Accra e soro esen dia aka no intellectuals are quite say baby a population no e dɔɔso no and numbers nso e kɔ soro wo mo aka wa broni beka bibi se courses se bibi entimi fiti prako pe mehye wo no mo konsa se ye honhum se ye de be na ya mo hwehwe mu no kire se nam so nti no man kranfo ne asantefo dodo da asante mantamafo no wonom timi hye wo ho akonfo sa ye de ye fan ko hye honhum mu nemum ye beka se nyema a ema enipa mehwe fanse kumase ana asantimamu kumase ene nkran obiara yana je say or person oba kumase obepe greener pastures nkran obepe greener pastures and so do how be who say bia entisase na odwe no enti oba na sad disappointment no I no know sika sema ekofom no and also ama afei akowie se ne mekra menje menkwa information eno eka ho pa eti ba bia sika sema ekofom no eno ewo ho and afei so meburu ne nketesiafo enkan ne nketesiafo broken heart mo so eba mu a no so woman so no epenso mo John conference fi so hwa na ni office training da so nyina ansa enti na no so no de beba ne tim no nsɛ ne ongene conference and na nsan so bet na ba so no so no di emebro no enya pa soccer bet and football bet and gambling games go for airborne games sikasem akofom to use kwana obefa so benya sika ntemtem and so de sika kakra kwa no ebe wura bet no e di no ne ho action no obi ekra enkankan school for obi school fees no de ko room senka bet no na gamble no otimi enya ne sika na odi bia kotua na kakra kan ho na so face so behwe no na wandi unim na aka ho ama edi enkofonya na de wo kire de bet ne ahodo no wo susu sa ban no wotwa mu anka beboa ama sa ne ma we akofom ana ne de enka menya enka yentwam nanso no animanimu ntenten no esan se abanya sika firi mu no ntino abare nka so betwam ana akrankran so so de baya no wom so nya sika firi mu ntino wom empe so betwam nanso wo hwe ne yie ne no kran dia edi enya de amidi twa utuo ne dog wa kire mu ama ya hu se bia mabunu no obi wo ho ne school fees ne ade no ode akwa akohye nanso nansen ye to ye ni akwada bia so 14 years 13 years 12 years wakohye ne ho akonfo dog ade be na amasa ne ma we se ne nkwada de won ho ehye mu empremprem eno kane no be mfie aduasa no ho ede wo bete so bi ahye ne ho akonfo ana obi aka na no adura
na ka obi a ɔyɛ basiriwa a ɔtwa n'ani hwɛ n'akyi no fi so dabi sɛdeɛ ka mepra yi na ka mepɛ sɛ kɛkɔ ne si so akɔ ne saa nti ɔno no ɔde mfie bɛyɛ aduonum kɔ aduosia ma hɔ no na naka ɔbɔ ɛyɛ ne saa na nsan nso deɛ mmɔfra mfie 19 ɛberɛ bi koraa mfie 10 baako ɛhyɛ ne ho akɔmfo mfie 10 baako nti na wobisa sɛ dɛn kyerɛ ma no basa no mmɔfra nso wɔ wɔn haw obi yɛ sukuuni ɔso asukuufoɔ ɔsrɛ no bɔfti ɛno nkwa no ɛtumi ɔyɛ n'adwene sɛ na ɔbɛhyɛ no nkwa no ɔbɛgye no nkwa firi nsɛm obi bi a ɔde mfie 12 tententen na sukuufoɔ ɛsrɛ no anaa obi yɛ ketewa tietia asukuufoɔ ɔsrɛ no anaa obi mmɔne ho mmɔden wɔ sukuu mu ebi a ne mmɔden bɔ yɛyɛ nsɔhwɛ no ɔankɔ nkan asukuufoɔ ɔsrɛ no nti nneɛma a ɛbɛma abɔfra no ɛbɛyɛ ne haw no mene wɔ ɛnyɛ haw nanso abɔfra no ɛyɛ ne haw a na ɛno nto no ɔyɛ n'adwene sɛ nea mɛgye me kwan firi nsɛm nti bɔfra nso wɔ mo haw yi nya saa nteɛ sɛ na bɛboa paa anaa obi nso kɔɔ fie awofoɔ ɛyɛ no hehehe nti ɛtea anaa obi koraa mpo tumi ka sɛ bɔɔ bi a ka pɛ sɛ mene no ɛnante bi a ɔdi abaayewa a ɔde bi abɛyɛ mfɛ 12 wɔ ɔsɛ bɔɔ bi a ka mepɛ sɛ mene no nante me maa no sɛ ma mene no nante nti wakɔhyɛ no wakɔfo ɛwɔ hɔ o doctor fa efutuo kakra bɔ no tɔfa ɛfa ma yɛ ɛfa suicide ho yo sɛ obi bɛyɛ n'adwene sɛ ɔgye ne nkwa firi nsɛm ɛwɔ hɔ na dodo na soso no yɛbie yɛn ni a yɛtumi hunu ne mfɛnkyerɛnne a ɛkyerɛ sɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ saa so yɛne agu ani agu so nsɛnkyerɛnne bi ne sɛ obi a obi de ne nsa bi so na no anaa obi na sɛ yɛ awerɛhoɔ mmoroso bi aba ne so bi ɔkɔkɔtɛ sɛ ɔnda anaa wotu sɛ adeɛ bi ahyɛ yɛ no nhyɛsoɔ wɔn nyinaa yɛtumi kɔ ne abu ani agu so yɛhunu a meyɛ mbuani gu so yɛhu biribi saa yɛmpinkyɛn no na yɛma no afotuo no sɛ bi a yɛde no bɛkɔ hospital a nyame da roma nansɛn hospital biara no yɛbɛtumi ma ho kyerɛkyerɛ kakra enti yɛma yɛni nan ho so na yɛnhwɛ obiara ɛnyɛ ne yɔnko nua dɔkɔ adaroma me ne matiefoɔ bɛda ase adagye ne nkyerɛmu yɛ a wode ama yɛn ɛho kyerɛkyerɛ da ase Dr. Akwasi Osei wɔyɛ Tibra kɛsɛ de Ghana Mental Authority ɛwɔ mɛyi mu ɛnyɛ ne di nkɔmɔ ɛfa ɛnurada World Suicide Prevention Day ya ɛkɔ so nam so nti no wɔde emu nsɛm bi ɛde ama yɛn. Adanu fiada abrawo sɛmoa ne biritua ɛbɔɔyɛ ɛwɔ aprade ɛpoyɛ mantamu wabra sukuufo a wɔ University of Education Winneba na wɔde wani akyerɛm ɛwɔ Mount Afagyeto sɛ wɔkɔ hɔ ɛnsrahwɛ na fofi atoata sukuufo yi adware abamo wabra wɔkɔhyia nkwanhyia ma nipa 9 atoyɛ mu hɔ a wɔhwere wɔn kwan ya na nipa wɔwu yi ɛyɛ kyerɛkyerɛni lecturer baako a wɔno ɛhwere ne nkwa ɛne sukuufoɔ ma miɛnsa wɔn so ɛto anananom ɛnseɛdo na early grade childhood development wɔn department wei ɛna wɔyɛ wadwene sɛ wɔde wani kyerem ɛwɔ aprade poyɛ mantamu na wakɔnsrahwɛ ɛwɔ Mountain Afagyeto saa Mountain Afagyeto yi oba wɔ man Ghana mu ha ɛno ne bepɔ tetetetete ɛwɔ man mu ha amanfoɔ dodoɔ no a ne mpempi na wɔkɔ hɔ ɛnsrahwɛ saa bere biritua bɔ awerɛho sɛm asia awerɛho yie papapapa saa bere yi sukuufoɔ yi biritua a ɛbɔ yie wɔtu nnɛ ɛde asi hɔ a saa bere wɔde ɛkae sukuufoɔ a wahwere nananom atoɔ nananom ɛnseɛdo ɛno ti saa bere wɔn a wɔprepra nso so ɛgye ayarehwɛ ɛwɔ poyɛ mantamu aban ayaresabea kɛse a ɛwɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛma nneɔma akɔnkan ama wɔn a wahwere wɔn nkwa no saa bere yi deɛ wode w'ani akyerɛm ɛwɔ sukuu mu hɔ deɛ a ɔmanfoɔ ɛretwa adwo ɛkae asukuufoɔ yi hwere a wahwere wɔn nkwa ɛgyina daa Afe yenkɔ Valley View University na wɔnom ɛfa yɛ no ɛwɔ asante mantam ase nom no wɔnom ayɛ akwankɔgya som de ama nkwadaa na anasa de suafoɔ no bi a wɔnom ɛbɛgye nteteyɛ a wɔnom awie ɛkɔ na adwumadie na se no ne ama ne bɔni kwabra gyesi wɔ ho nti no yɛnkɔ ahoma no so na yɛmisa ne sa so sɛn ɛna adwumadie no esi ɛkɔ yɛ kwabra bɔyɛ ne yɛtiefoɔ nkyerɛmu ai Valley View University deɛ na esi yɛ nɛ ɛna da nyame ase Valley View University Kumasi campus 28 graduation ceremony no ɛkɔ so New Tafo SDA asɔre dɛm mo na nipa ahasa ana kan sɛ blof kasem 200 ana graduate ene now ofa nchichemu ɔha na emema no ɛyɛ aduanan mienu ana enema no so yɛ aduonu wɔtwe 58% na degrees ahodo a ɔmogye yɛ no be free School of Graduate Studies, also free Business Management, School of Nursing. Na the na oye okasama for
ɛwɔ dwumadi yɛ ase no as a guest speaker na ne asante mantam soafoɔ honorable Simon Semensa na bibi sankan ne nti wantimi amba to ne mpaboa kɛseɛ no ɛde ma honorable Sompa Kumasi metro mayor no ɛma ne besi na nan mu na mayor ɛkasa no ɔkamfo akwanhwɛfoɔ asɔre ne sɛ ɔma yɛ bi aboa Ghana man ɛba sukuu sɛm mu apɔmuden sɛm mu ɛne de ankorankora a yɛboa ma adasama nso na ɔtoa so sɛ ɛsrɛ ɔmo sɛ ɔmo nso antɔ so nkɔ so a ɛntoa so mu wa Ghana man sɛ ɛbɛyɛ Ghana man nso ɛbɛfa ne ntoma pɛ efra ɔsɛ to adesuafoɔ no so fo sɛ certificate ana degrees ɔmo anya no ɔmo fa nkɔhyɛ mpaase ɔmo fa nkɔ wiase na ɔmo fa ɔmo nim deɛ no ɛmɛboa deɛ na ɔyɛ otikyerɛni a ɔda dwumadeɛ nyinaa no yɛ Ghana na Liberia ambassador to Liberia a yɛfrɛ no Honorable Aliu M. Mosekue ɔno nso de kamfo akwanhwɛfoɔ asɔre no sɛ ɔba Liberia man mu a sukuu kɛseɛ na akwanhwɛfoɔ asɔre no asie na ɔkamfo akwanhwɛfoɔ asɔre no sɛ ɔmo ntoa so anya bi mu adasamma ama na ɛnɛ no sɛ wohwɛ a the overall best student na ɔyɛfrɛ no Kwame Akuiokon enti ɛnɛ dwumadi a ɛwɔ Newtafo Kumasi Campus Valley View no utwa mfonin a deɛ ɛkɔɔ soɔ no Kwabena mode amane boy a wode aboye ene Kumasi Valley View University Kumasi campus ase no no ena wonom so akwankwaja som ya desuafo ya wonom beje entete de to so aduonu nwotwe no wonom ede hyehye so wotafo a eno so emu amane boy nua be ma Kwabena Jesse watso ede amaya na busuafo yenkwa messages mienu bi aba na yemfa emma mo Pedro wa Medina Cruz was say it's life and clear wo Indianapolis Kumasi Tano so Sanso and Apollos Kasua and ono so was wo hwe ye edifre happy glorious birthday what the mount monyan for Abdullah Idrisu was Nyankopon enkosoa enhra Sanso na KK Kasua one so edene de aba was say American Town Kenke House na de walk nyina ne say ye nua na say ye maame ha wakomsen Nyankopon enhra no na de adi twato no enso aye hyama aba benya was say Aisha wa moni yo why or say why ade minima de prontia wo kanfo na busiafo yes say ekwan no wase de ekrampo na ekowie wo abobo na hase nom na enne anwumre no nsia brem kase boye de beso mo Sompa 93.1 Kumasi Sompa 98.9 sunwane ene ne mpotamo no ye de ni nyina esie yewura asante ye boa Benedict wono ne semufo panyin kukuwa Veronica Jando akwasua somwa ene news screen nyina wonom ye wonom afem de ye nua be ma akiora wo MC aho wono na hwe ye ede ye content afidie so Facebook ne YouTube a mutimi etie kase bo no ewo ho na anwumre makenkanfo mienu ye je bre ede nsem ne beso mo no ede amedege so eye ohene yire maame